bi ni medin samemrane akoraba na menye osese wabo panidin enenso mensaka madise mienu ameno mo beri dwuman na dedi nkai opanime bi saudin ye frɛ wo sen opanike se me de medrane Erika Wia Amansieba ya me firi bekwa ahuri ena nso de sen yo mbacho ye frɛ me na do champion kansa ya dodo na frɛ me ajapi nana edo champion kansa wo furu hwim ye sa omrane ajapi yo ye nyansapo dwumadi na mo abaso yi na se frɛ mo nyansapo na mo agye so se ye sane no badwemma nti nyansapo ye sane no badwemma no mo dawroma Ghana mani asantema hwe monim e na mo de mayen yo amanse be me no we de me ba no me a me yele akuache wa na me maame eno basi a mo firi ohwu omo de tumanim se me ba me mount ase se katwaniti be me na makatomate yo katati ohun die wi e me hu no he yo ye na yeso a yenso da yo mpanifo sesa ahomate na ato na problem yo sana mbese me kira wo se ure di ni preko anu a na so bo kashiri abia aboa bi e dor sade osua preko na so nto no yo mpanifo se wo de wano so do nwura ebi ngo sabi mpanifo se mafoni e o sa adwuma yo sana unya ntobo ase aso dwa aboa entati a ohun ne yam niema aboa entati a ne nsan hie dum so obo ade na boa na manefro yo ene ye na aboa premle o se yentu aso nti na maneka kutunkuni mu sabi akronto sabi nya dum mpanifo se adwa ya anwo ade firi kurafo yo sanso na madwa ya efo yansa na unsu obeto wo hye kurafo a hye ho yo obi so power pampa ma no o hye odin na sabi akronto mpanifo se di gya no kon ho hwedwom na papa yo iwon saso hye obi anu ma yem para pampam na se tikase yentoro twade amfom no yo enam homa sonso ntina dua enam dua so ntina homa hunu soro funtum we sa matatwene yo sanso na otena dufoche su di bofra otofo na wano sofo dufoche na okana asem so dan suom di mfi apoma wetimi na ne dan kyem yo aboa huriye wasimoja mpamtiri muda huriye si achichiri ya chiri kwa yo ene ye kanfo dua fro na ye kanfo achacha o furu dua so furu dua pa na wanya obi apia ba bia nkosua so guo no ye ntobo nko ho na so obanyansafo ne di akokokosua obokase mu obanyansafo kro na ye bunu bane ye nkana sem na sabi mpanifo so obanyansafo sro o kire na de wo sro wo nkyere hunu yo akokosa akira akro ma se enye ne fe mpanifo se abo akokonini wo so oni oba chi nwura kamuda yo akokko bi de no ma de chi won so tie firi onina no wakum breku wakum akokonini ade chebe fo ase yo ane na sa na tie de akokko bi de na wose de na tie abanzu nkumba sabi mpanifo se abo akokko ofitim futuro na nya somrofi yo akokko ba so oben woni no won de abebesere na sabi wafa do konsini won kwanchen na obi sami Erika Wia ma se ba se hwan ne bu ho ti kro nko agina wo waka no kure pa na so mpanifo se ba nu so amia idi ja so ana de aso awo na sabi asma wo kan de mpanifo se ye kɔ no wan kan ho a wo gi amade yo yesuma banyansafo ne yesuma na motintine wo abofra wo ye gi amamenka no wona asem ba fie yi ni danse yo kwa tintini bia so sha ase firi na mo mpanifo se fuka tintin wo he mankuruma sene kro bi so wa ebi so to aso enkuruma kase amase ba mabom ya enkuruma so wa me hina ye ko aba fam ne ate sabi odufuru pani ni nkuruma ase hyentem ene na ma kira wo se wodo anu so donwura ebi nwo homa ena chichire ketebo yo eda obeto nsuo atwa suo fra anya dana na ho mpafin si wo da beto botwa suo fra anya dana na ho mpafin si wo mpanifo se nkwa ye da tanoro sabi no yo wo kan tam so gu amna mu epie fire o ekwan wa so wodun so gu fa akwan de twa huru opanini sabi ekro to sabi nya do sa wodun so nkwa nchen na sabi wuyi mframa na hwe bonku hwe nifa na obi amba ena ye mfa so pire no nkwa nchen bo de o se awa waye ntina mama nye yi ewi mpanifo sabi ekro to sabi nya do abofra woni magwale kura na nya na furu so yo sabi mpradu asan emum susu da ya e wodi tirimo na so awo kan de sabi yeso obi ahwene e fatere nim yo ana ya abo akoko so onam twa pa so na kodan so ne sian pro masma awo kan de abo akoko awo kan asem no wo se sabi ekro to sabi nya do ne ho na enye fe na ne nkwan de esofu me pai kontromfi wasi misuma ani mani abo kontromfi ne ntuma tete na kya de mbo no yo ana na ma kira se ye de yo so na anya ye nya ofaye na sabi ekro to sabi nya do mpanimfo se wo twe yo no na bom taato yo wo ro na ka ba wo na se wo bofo yire wan front mo fran nanum yo mi pieto so nti boto na ho aka no kure pa mpanimfo se okutoku se saburo kira wa nanum de damu
yo na ma chere say obi so nsi chiro do matoa oh na say sabi mpanifo say no masa mokra yo twene wo ho so ani mu ho a ye mo nchen ye o mpanifo say o pempeso watu mpan ya wonya ne de bom na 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 so anka ye wo ma oh na say wa sabi akron to say nwi ado say apantan sa na yale kaka anya batawem so ne etudom o na so ma wo kan de sabi akron to sabi anya ado mpanifo say adwene won tonsum kwasi adam yen ko hempan duada o timfo so timu wa wo woro ka wa fo beti oh obene po be kasa de ne sese ne buane freedom eternity wo hene so a oni ntam no wonko ayekon da oh sabi nya pentama je ade a ye kan tama je ade a o se me ka agya nan yo sanso na wo hene so a wonte afutuo no wode agyanan ko adwa baase oh empanifo say ye to ntuma bu pia wo yi kire ana me beza be kire o say amanse uyira wura fi okurom hine atenteben a uyira badwase apotokura na fi wase obekwa amenkwan chajo yo ene aboa aponkyerane so de kan ye wase wanton so hie man konim se nsuo gu ada aponkyerane kura na bewu ne behunu de tenten